Kasa yi, Kwasi Amoako-Attah ɛreka sɛ n'atenaeɛ hɔnom no, wɔgye di sɛ nnipa bi wɔ hɔnom a wɔn su ne wɔn ban bɛn kɛtɛasehyɛ ne porɔeɛ kanka ne dwirim. Wɔnsuro koraa no a, wɔbɛtumi aka sɛ kɛtɛasehyɛ, porɔeɛ kanka ne dwirim yɛ adeɛ a ɛkɔ so wɔ hɔ pa. Na obi busa sɛ, "You are the head, nti sɛ kɔbɔ sɛ bi a woka no sei a, yɛn a yɛwɔ fam no, sɛn na yɛbɛsi afa no?" You are the head sɛ yɛwura Kwasi Amoako-Attah bi, road minister no, wada Roma, wo na woyɛ head. Nti sɛ woyɛ head na sɛ woka ne sei a, na wopɛ sɛ woturo signal no ɛsi sɛn adan wapem adwuma no wontumi nyɛ sɛ wo ne obi yɛ adwuma na wohunu no sɛ indeed sɛ ampa kɛta sɛ porɔyɛ kanka ne dwirim ɛfɔrefɔre ne ho a, what are the ways and then the method a wobɛtumi put in place na watumi afight na saa ne vision no watumi atia saa adeɛ no? Ɛho asɛm te sɛn? Quick one, ma menkenkan kakra ɛmfama ho. The Minister of Roads and Highway, yɛwura Kwasi Amoako-Attah, has alleged that there are a lot of corrupt people and thieves in his ministry, as I just said. Nti woka ne sɛn na woka ne sɛn? Ɔho woka ne sɛn a na woka ne sɛn? Ne nyinaa no yɛ nsɛm a Ghanafoɔ ebusa sɛ, nti woka ne sɛn no a, already no koraa Ghanafoɔ ebusa sɛ roto ahodoɔ a wɔayɛ twa mu ne adeɛ nyinaa no, Ghanafoɔ di kan adwa wo dada ɛna wɔsa de saa adeɛ wɔ yɛbɛto dwa. But you shouldn't forget sɛ saa asɛm wɔ yaa no, ɛho nsɛnsɛm no, yɛwura prosecutor waka bi. Ɔho Kissi Agyebeng ne ne dɔm no aka bi saa sɛ nti yɛni abere asɔman sɛ yɛpɛ sɛ yɛ fight corruption naa na Ghanafoɔ busa sɛ, nti wo no a woka sei no, wopɛ sɛ yɛn ne yɛn nyɛ dɛn? Nti woka kyerɛ yɛn sei no, yɛn nyɛ dɛn? You see the point? Nti Nana Addo Dankwa Akufo Addo wɔde akuma no anaasɛ wɔde akuma no wɔde ahɛ wɔn nsam gye edua no abu atɔ kwan mu kotwa na dua no kwan mu nna hɔ na wɔntumi nkɔ. Na sɛ wo ka sɛ di a, I don't think sɛ adwuma no wayɛ ready sɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ. Nti ɛno nso ho asɛm anɔpɛ ɛwɔ hɔ a yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ no. Yɛbɛhwɛ na yɛnkɔ ahoma no so na in Ashanti Region yɛmpeke yɛn nua bɛma Kwame Redu. 53 minutes after 7 o'clock, it's all about the New Patriotic Party on conference a ɔbɛkɔ so no, matumi akɔyi nipa enum na yɛtumi ahwɛ the way forward. Kwame, good morning, na ɛte sɛn? Nyankopɔn adom, kɔma me ho yɛ paa. Yɛda Nyame ase. Anɔpa yi wɔ hene na wiem te sɛn? Kɔma ma menna ase. Saa bere a me ne wo kɛsɛ yi, wɔ Kumase KNUST campus ɛna megyina sisi a me ne wo ɛkɛsɛ yi. Na Kwabena, sɛdeɛ wadi kan aka nsɛm bebree de afa NPP amanyɔkuo abɛto a wɔbɛto no, Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena no ho no, na ɛtwa sɛ nsɛntwerɛfoɔ nso so yɛde yɛde di akyire na yɛba bɛhwɛ baabi a yɛreto aba no na sɛdeɛ ɛhɔ si teɛ. Kwabena, anɔpa yi mesii mu ba bɛduru campus hɔ, na wobɛduru hanom a, aha deɛ wonim sɛ ɛyɛ adesuabea, nti ha deɛ ha dwo fam. Na baabi a amanyɔkuo no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛto aba no ɛyɛ Faculty of Law. Ɛhɔ na Nyame yɛ adom a ɛkyena aba no wɔbɛtoɔ. Na wobɛhwɛ bea a anaasɛ campus ha koraa no a, deɛ bɛdi kan ka sɛ ha yɛ ɛblɔ no ne dwo no. Sɛ wohwɛ wiem a, ɛnɛ wiem ayɛ sɛ deɛ mframfra kakra a yɛ nsuo bɔ nsuo bɔkye ɛgugu kakra a wobɛ sukuu ha, saa na ɛteɛ. Na ɛno akyire no, yɛhwɛ bea a wɔbɛto aba no ankasa, dan a wɔbɛto aba wɔ mu ne anim ha, wohwɛ sɛdeɛ nhyehyɛe biara teɛ no a, ɔbɛn ha nyinaa yɛ din. Ɛnam sɛ nnɛ no yɛ adesuafoɔ da a wɔgu so esua adeɛ nti no, pintɛn ne biribiara ni hɔnom a ɛrekɔ so a ɛkyerɛ sɛ bi a biribi bɛsaa bi ɛrekɔ so. Anaasɛ mpo no, maame nka ne sɛ abatoɔ no nhyehyɛeɛ a ɛsɛ sɛ Nyanko yɛ adom a ɛkyena ɔmbɛtoɔ no, woba hanom a wonhyɛ de hunu nsonsonoeɛ pɛpɛ biara wɔ mu, ɛsiane sɛ deɛ mebaa grounds a bɛteɛ ne sɛ Nyame yɛ adom a abatoɔ kɔmisa ne kwan mfa so ɔbaa bɛhwɛ aba no so ato no nyinaa no, ɛkyena na dwumadie no anɔpa 9 kɔ na ɛbɛba soɔ. Nti mbɛduru ha no, kɔbena mehwɛ ne wɔn anaasɛ nkɔmmɔ kakra a mɛdie ne wɔn a mbɛto wɔn hɔ no ma wɔn kyerɛ mu a, ebi a sɛ wɔn de wɔn nneɛma koraa bɛba a, ɛbɛbɛ bɛyɛ bɛyɛ 12 ɛkorɔ no na ebi a yi si ɛde nneɛma ba. Na kɔbena mebaa yi nso na mmeɛnsa ahwɛ sɛ nka bi a mbɛduru ha yi mɛhunu nsohyɛdeɛ NPP ahosu, mekyerɛ wɔn colours no bi wɔ hanom a mebaa ebi ni hanom koraa. Na menim sɛ bi a na ɛyɛ adesuafoɔ dɛ no nti ɛna wɔn nhyɛ dɛ mfa biribi aba, nanso so anaasɛ bi a wɔn mmara no kyerɛ sɛ da a yɛbɛto aba no wɔn mfa ahosuo biara, anaasɛ mpo wɔn a wɔn gyina no yɛ ato aba ama wɔn no wɔn nsohyɛdeɛ anaasɛ wɔn mfoni bi ama tetare ha deɛ a, ɛno deɛ kye sɛ Nyame yɛ adom ɛkyena na bi a yɛbɛhunu sɛ. Na nnɛ deɛ wobɛdu sukuu hɔ a, ahanom nyinaa yɛ dwoo a nsɛnkyerɛnne mpo biara nkyerɛ sɛ yɛbɛto aba, ɛsiane sɛ amanebɔ a wɔde bɔ wɔn no kyerɛ sɛ efiri bi a bɛɛ sɛ wɔde wɔn nneɛma bɛba deɛ a, ɛbɛyɛ 12 ɛkorɔ no ɛnni sɛ adeɛ nkyɛn anɔpɛ deɛ na bi a wɔde wɔn nneɛma ba bɛgu ha aba abɛhyehyɛ mu yɛhunu. Sɛdeɛ wɔbɛsi ato aba no ɛne no kɔ. Nti Kwabena, KNUST ha no a ɛyɛ Faculty of Law, bea a Nyame yɛ adom a ɛkyena wɔbɛto aba no deɛ, ahanom da fam a adesuafoɔ no na wɔn gu so resua wɔn adeɛ wɔ hanom a yɛrehwɛ sɛ ɛfiri bɛyɛ anwummere bɛyɛ nnɔnsia no sɛ yɛnnuru ha mmra mmɛhwɛ na abatoɔ kɔmisa no de nneɛma aba anaasɛ NPP mpanimfoɔ no bi aba hanom a ɛno nso yɛbɛhu. Na mmom Kwabena deɛ mebaa meteeɛ ne sɛ yɛse National Security foɔ no deɛ Ebi aba abɛnenam ha abɛhwɛ sɛdeɛ ha su no teɛ. Nti kɔma meka sei deɛ, campus ha da komm a yɛhwɛ anim, Nyame yɛ adom a ɛfiri anwummere kɔpem kyena anɔpa a dwumadie no bɛhyɛ aseɛ wɔ ha no. Kwabena anaasɛ Kwame wonam wonam rekɔ baabi a wogyina seesei a worepɔto de ama yɛn no, wohu wɔn a wɔgyina no mfoni no ne adeɛ a, kurom te sɛn? Ahomakye a mefiri kurom reba no deɛ, Wonim sɛ nsuhyɛdeɛ ahodoɔ no deɛ, dodoɔ no ara na ɛde wɔn deɛ atetaataa kurom a ɛyɛ mpanimfoɔ a yɛreto aba mu bi Dɔkta Mahmoud Bawumia, Yewura Alan Cash ne Yewura Kennedy, wɔn nyinaa no dodoɔ no ara deɛ ɛwɔ kurom. Na mmom sɛ ɛfiri campus no ano ha de bɛwura inside ha deɛ, Kwabena menhunu biribiara wɔ hanom. Ɛno na medi kan kaa sɛ, sɛ bia na wɔn nhyehyɛe na ɛkyerɛ sɛ wɔmfa biribiara mma ha, anaa nso sɛ bia Nyankopɔn yɛ adom ɛkyerɛ no na wɔbɛhyɛ aseɛ de aba, anaasɛ anwummerɛ mpo na wɔbɛhyɛ aseɛ de aba deɛ a, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ no. Saa berɛ yi a woba campus ha deɛ a, ahosuo hyɛdeɛ biara nni obi a ɛwɔ ha ɛwɔ hanom a ɛkyerɛ sɛ mpo yɛbɛto aba koraa wɔ ha ɛwɔ NPP din mu ɛwɔ ha. Ma yɛnda wo ase Kwame Redu, kɔ so ara na di akyiri me sɛ yɛbɛsan aba hɔ biom. Eh, Bɔga atena ase. Bɔga, na ɛme sɛ woayɛ busy wɔ news room. Wa, wa, woatietie kakra. Bɔga, pere wo munum kakra ɛ. Mm, Kwabena, ayi, ne nyinaa yɛ aba yi a ɔdomfoɔ yɛ adom ɛkyena NPP wɔn ɛrekɔ akɔtu awu obiara ɛbɛhu ne level ɛne ne dɔm ne mu duro ɛwɔ party no mu. Wei no ɛɛ saa elections wei ɛnyɛ neɛ ebi a wosɛ woyɛ polling station executive, woyɛ polling station women's organizer nom ne adeade a wobɛtumi akɔ akɔto bie. Wei ɛyɛ an electoral college a yɛyiyi mpanimfoɔ binom ma wɔn kɔ kɔhyia. Selected. Yes, nti sɛ woahwɛ a ɛyɛ ɛyɛ all regional executives, all regional executives ɛbɛto bi. Nti sɛ woyɛ regional chairman a wobɛtumi ato bi, sɛ woyɛ regional secretary a wobɛtumi ato bi, ɛna members of parliament wɔn bɛtumi ato bi, regional women's organisers nom ɛne saa 17 regional executives no wɔn nyinaa bɛtumi ato bi. But wokɔ constituency a ɛyɛ constituency chairman nko ara ɛna ɛbɛtumi akɔ akɔto bie. Ɛna members of parliament no yɛsɛ wɔn a wɔn ɛnyɛ ministers no wɔn deɛ wɔn ɛbɛba wɔn constituency na wɔn akɔ akɔto aba. Ebi koraa woyɛ minister wobɛtumi ɔpte sɛ dabi te sɛ bi a Honourable Osei Kyei-Mensah Bonsu ɔyɛ minister for parliamentary affairs, ɔsan so yɛ MP for Suame, ɔbɛtumi ɔpte sɛ me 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 mekɔ me mpɛsua so anaasɛ mekɔ me kurom Ashanti region na makɔ akɔto aba. Nti ɔno nso ɔbɛkɔ akɔto aba wɔ Yes, me ne no di nkɔmmɔ seesei a waka sɛ ɔne ne chairman. Yes, ɔne ne chairman na ɛbɛkɔ akɔto aba no. Nti ɛna ebia deputy ministers binom a ebia wɔhwɛ sɛ wɔn movement nom ne adeadeɛ bi a ɛbɛha adwene bi na wɔn akɔ ɛyɛ NPP national headquarters ɛwɔ Accra na wɔn akɔ akɔto aba. Obi te sɛ Ken Ofori-Atta, ɔyɛ ɔyɛ minister but ɔnyɛ MP. Ɔno nso so obetumi ato aba no bi. Nti ɔno no case no ɔnkɔto aba wɔ ne constituency but ɔbɛkɔ akɔto aba wɔ national headquarters Accra. So hu? Yes, Nti ministers a wɔn kuta ministerial positions a wɔn nyɛ members of parliament no wɔn bɛkɔ ɛyi We, we, we party no understand sɛ nipa headquarters akɔ 72 ɛna nipa ɛbɛto aba 72 ɛwɔ Nkran. ɛwɔ Nkran Ah, Greater Accra yes, yes, ɛyi nipa yɛfrɛ sɛ 72. okay Nipa 72 okay chairman foɔ ne okay sɛdeɛ wabobɔbɔ ɛne so no. council of Yes, nipa elders 72. ne hwan hwan no Nipa ɛyɛ 72. ɛyɛ 72 ɛna woba Ashanti region a yɛtete sɛ ɛyɛ 121 Okay. Ashanti region ɛyi album no aba no Okay. nipa 121 ɛna ɛbɛto aba ɛwɔ Ashanti region. Regional executives no nyinaa ka ho, constituency chairman no nyinaa ka ho, MPs no nyinaa ɛka ho, founding fathers no binom ɛsoso ɛka ho a wɔn ɛbɛkɔ akɔto aba no bi. Kwabena wei ɛyɛ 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 exercise a wɔn pɛ wɔn time table a wɔn de aba no ɛbɛhyɛ ase anɔpa nɔnkron. Yes, 9 o'clock. Pɛ pɛ nkɔmɔ a yɛdi sisi a no kyerɛ sɛ Yes. me ne Mike Oquaye di nkɔmɔ ɔse by 9 Yes. exactly by 1 o'clock na ɔma pɔn. 1 na ɔma pɔn nti na 1 na ɔmo pɔn no na electoral commission foɔ So. nso so ɛkeka results no abom nti aboro so a in an hour or two no ɛwɔ sɛ results no ɛstate ɛba. Sɛsei amanfoɔ takye ɔmo yɛ final touches to ɔmo ɛna ako ɛ ɛ adeɛ wei nso so akwabena ɛwɔ sɛ yɛhyɛ ne nso yɛ sɛ nipa na ɛkɔ akɔto aba no ɔmo nyɛ nkwadaa o. Na sɛ wo sɛ yɛse yan obi a kidnap delegates ni bi, obi a camp delegates ni bi. Kwabena, wei saa ba wei wo so wokɔ akɔ camp Ken Ofori-Atta, finance minister, wokɔ camp ne so ɔnyɛ ɔdɛ. But bɔga yi, wontumi nkampo, but strategically no, wahu bɔga ade kakra ɛkyɛ wohu sɛ yɛadwuma yɛyɛ yɛ yɛayɛ kakra akyɛ. Strategically no, mɛtumi sɛ mahu sɛ wowɔ newsroom na wobɛka me ho wɔ ha yi, mɛtumi ne wɔadi nkɔmmɔ wɔ berɛ a mete ha a mekasa. Ɔmo a ɔmo hwɛ no, obi ahu sɛ mene bɔga ɛdi nkɔmmɔ. Oh yes. Nti biribiara yɛ possible under the sun. This time deɛ, ɛyɛ nkɔmmɔdie na wobɛtumi ne nipa no adi. Sɛ nkɔmmɔ no, yɛwɔ forms of nkɔmmɔ o, bɔga. Wontumi, Kwabena, wontumi no, yɛwɔ chairmanfoɔ a ɔmo acontribute ɛma Bɔga, for instance, aspirant no Bɔga, bi sika. Wowɔ Greater Accra, woba bɛto aba no wɔ Kumase. Woba bɛto ama me. Ɔyɛ minister o. Anaa fa Ɔyɛ sɛ MP. wo deɛ, yɛmfa no sɛ wo ebia wonto ma me, but woba Kumase aba bɛto aba no. Wo ne me bɛkasa. Yes, bɔga, ɔda hɔ. Wo ne me kasa on phones. Kwabena, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔnom a woyɛ kora ɛbɛhyɛ nipa no abufuo mfiw te sɛ obi te sɛ, yɛmfa no sɛ Honorable Osei Kyei Mensah Bonsu koraa deɛ, wɔ so me ebi a ayi me Honorable ayi Akwasi Kwadu a ɔyɛ MP for Manhyia Manhyia North. North. So hu na ɔba ne constituency, ɔba Ashanti Region aba abɛto aba, wo se Akwasi Kwadu, woba abɛto aba nti gye ayi 5,000 na wokɔ. Sɛ akwankwagya bɔga ɛtumi gya kwan. Wopɛ Wode sɛ ɔkyɛ ne wode sɛ gye to sɛ fuel. wopɛ sɛ ɔkyɛ ne sɛ sɛ Bɔga, hu sɛ ama obi 10 million sɛ ɔmfa ntɔ nsuo. Oh, dabi, Kwabena, dabi. Bia yɛ possible under the sun. Bɔga, Weyɛ weyɛ I the know. creme de la creme of the party a wɔn fi sɛ Bɔga. wɔn gye party no, ɛno na ama Under the sun, trust no one. Hwɛ, Kwabena, Bɔga. ɛno na ama nkɔmɔ bi ɛrekɔ so anɔpɛ yi, nkɔmɔ bi rekɔ so anɔpɛ yi, amanfo bi ɛyɛ final touches ɛde ma candidate bi, because from ɛno anadwo de besi anɔpɛ yi ɛde bobɔ ba no, ayɛ hu de ama no. Ɛ trend. Ayɛ hu de ama saa nipa NP, no. NPP as a party, wɔn de krataa ba abɔnten, but ugu so a wokɔ no mɛkenkan, nti wodeɛ wode toa so. Saa candidate yi a Concerning meka deɛ no woka yi a, wɔn de krataa ba abɔnten afa ho sɛ ɔn sɛ bɛka some few hours ne ato aba na no campaign. Oh yes. Nti wɔn de krataa ba abɔnten yɛ warning signal bi a wɔn aturo. Sɛ nti na ɛ asɛ ɛnura asatɛ nura na obi wrap up ne nkɔmɔdi a odi, but kokoa mu deɛ, at least wobɛtumi Wotumi ayɛ ayɛ nea wopɛ one sɛ or woyɛ. two bi, but sɛ Publicly openly deɛ, woyɛ campaign deɛ, wontumi ɛnyɛ ne sa. Nti na ɛnɛ asɛ system no ayɛ din, obi ɛyɛ ne final touches kokoa mu nkakra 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 nkakra. Ɛno na ama ayɛ hu ɛde ama obi te sɛ maame nka asɛm yi, obi te sɛ Honourable Kennedy Agyapong. Assin Central. Yes, nneɛma ayɛ hu de ama no asata no pɛ yi, ɛyɛ saa adeɛ wei. Ɔmo fi sɛ nipa na ɛkɔ akɔto saa aba wei no, asɛ nkɔmɔdidiɛ bi kɔ so sɛ saa nipa wei nom no ebɛtumi asesa owura ne hyɛ brɛ in the case sɛ one, ɔmo fi sɛ Destiny can be MPs. changed to positive or negative. Ɔmo sesa ne hyɛ brɛ sɛ ɔmo ma ne mma first five ni mu. Wata sɛ sɛ ɔba five ni mu Ɛno a yɛ pɛɛ wo tip of bi a wonye. Nkɔmɔ a ɔmo di no from ɛno anadwo de besi anɔpɛ, Kwabena, saa na ɛteɛ. Sɛ ɔma ne mma mu. Ɔmo se Honourable Kennedy Agyapong, MPs wadi wɔn atɛm, MPs na ɛkɔtɔ aba yi, ɛyi chairman fo ɔmo kɔ akɔtɔ aba yi, wadi Ɔka wɔn bi atia atɛm. Ɔmo na ɛkɔ akɔtɔ aba yi, ministers a ɔmo ɛkɔ akɔtɔ aba no, sɛbi wabobɔ n'adwene Akyerɛ ɛde wɔn. akyerɛ wɔn In mu. general koraa In deɛ. general, kyɛ sɛ almost wakeka n'adwene akyerɛ obiara. Ɔno ɔmo fi sɛ sɛdeɛ papa na sɛ ɛfɔm hɔ nomfoɔ no asɛ wɔwɔ dɔm bi wɔ fam wɔ grassroot no, ɔwɔ dɔm bi wɔ fam hɔ nom no, ɔmo hu ne sɛ ɔmo antwa ne so wɔ ɛsoro ase yi na ɔmo clear ne ma no bɛka nipa five no ho a, Bɛtumi akɔ so ɔno na surprise. ɛbɛma November deɛ no Ɛyɛ ayɛ hu tight. ɛde ama ɛyi perceived candidate bi. Ɛna nkɔmɔ a ɔmo nso so nipa nine no, apart from Dr Alhaji Mahmood Bawumia, ɔmo die ne yɛ sɛ worst case scenario sɛ ɛkɔba sɛ ɔmo kɔ ɔmo November adeɛ no, ɔmo kɔ ɔmo November abatoɔ no, na sɛ ebi a obi te sɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ntoma nwini first round a, na ɛkɔyɛ sɛ bi a second round ɔne yɛwura Alan Kyerematen na ɛkɔ, anaasɛ bi ɔne yɛwura Kennedy Kwame Akɔmprɛko Agyapong ɛna ɛkɔ a, nine no, five no a ɛbɛfiri mu ɛkyena no, ɛne the other four a ɛbɛka no, ɔmo nyinaa ɔmo bɛka ɔmo ahoɔden abom na ɔmo aform alliance na ɔmo akɔ support nipa no against ɛyɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia. Bɔga, wate sɛ kɔba sɛ deɛ woka yi a no ɛyɛ possible a, wate sɛ kɛn bɛte ne ho, wate? Me ma tete, but ɔmo saa nkɔmɔ no nso so kɔ so a, asɛ no deɛ, Kennedy camp no yɛ atwam. Ɔmo no, ɔmo hu sɛ even if ankɔ sɛnea ɔmo si kɔ Depend no koraa. ɔmo pɛ no a nko deɛ ɔmo bɛ deɛ na meka kyerɛ sɛ na ɔmo bɛyɛ ne sɛ ɔmo bɛ form alliance na ebi ɔmo akɔ support either yɛwura Alan Kyerematen anaasɛ Kennedy. Sɛ kɔ second round a, which ɛkyena ba wei deɛ, ɛnkɔ second round straight away. Dr Alhaji Mahmood Bawumia bɛ win adeɛ no. Saa na owini wohu no. Fɛ oh, ɛkyena ɛkyena ba no, ɛyɛ straight, ɛyɛ ministers, ɛyɛ bobɔ MPs. Pɛɛ deɛ da so yi, hwan na pɛɛ wogye nea di ɛda sɛ so yi, number one ɛyɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia. Number two yɛ hwan? Saturday, number two ɛyɛ Kennedy Agyapong, number three ɛyɛ Alan Kyerematen, number four yɛ Dr Owusu Afriyie Akoto. Akɔprɛ. Akɔprɛ. Number five aba bɛyɛ between Kwabena Agyapong ɛne yɛwura Boakye Agyarko. Number five no aba bɛyɛ ɔmo mmienu so ɔmo bɛyi mu saa bɔ baako. So bio. Me number one ɛyɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ɛkyena. Be the vice president. Be the vice president. Obɛwin, obɛwin, obɛwin. Deɛ na ma wohunu sɛ wobɛwin? Kwabena, ɛyɛ ɛna meka kyerɛ sɛ ɛyɛ ministers. Wodeɛ wofa obiaa ma wo reason sɛ kyerɛ sɛ wobɛdi ɛyɛ nkonimhwɛ ɛyɛ adeɛ ɛyɛ because anɔpɛ ministers. Deɛ wowɔ berɛ paa. Ɛyɛ ministers, Kwabena. Constituency chairman ɛna ɛkɔ akoto aba akota. Me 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 nyɛ koraa no, meka sɛ mekata m'ani, mɛtumi abɔ Ashanti Region constituency chairman bi a openly ɔmo ɔmo declare ɔmo akyerɛ sɛ ɔmo ama ɛyi ɛne Dr. ahemfo Alhaji bi a ɛho asɛm ɛne koraa. ahemfo bi Waa a wo hene. mo mea Waa me kurom hene Nana Nkansa Nkansa Boadu. Boadu. Boafo wa declare ɔbɛkɔ akɔto bi so ho. Kwabena, ɛna saa aba wɔ esusu no, one wonya one kora ɛcount. Ɛkɔ. It mean a lot for you so ho. Minim kora, minim Bosomtwe chairman, Bosomtwe NPP chairman, Chairman Akins, wɔ declare n'ano Wednesday not ya Bawumia hour no, wɔka Bawumia ho asɛm, wɔ declare ɔbɛto. Minim kora no, minim obi te sɛ ɛyi nhyɛn so ɛyi chairman, nhyɛn so NPP chairman, ɛyi Joe Card, ɔno nso wɔ declare ɔbɛto ama Alan. Bɔga deɛ yɛ deɛ yɛhu, wode kɔ so, kɔ so, wode kɔ so. Chairman Joe Card, minim sɛ Chairman Joe Card, NPP nhyɛeɛ so chairman, ɛyi nhyɛeɛ so chairman, wɔdi kla ɔbɛto ama Alan. Bibia no ebesi no kwan a wɔnkɔto aba ma Alan kyerɛ. Wohunu sɛ, bɔga, wohunu sɛ Alan adwuma bɛkasa ama no anaa? N'adwuma, Kwabena, baabi a ɔmaduro no nyɛ adwuma o. Records bi ankasa ma. Dabi, ahase deɛ, baabi a ɔmaduro no, baabi a ɔmo gyina saa aba wei no, ɔmo to no kyena no, Kwabena, ɛyɛ n sɛ ɛyɛ deɛ bɛ count de ama Alan yɛ sɛ party no ne n'abakɔsɛm. Ne records past bi. Party no ne history. Ɛne aduru me ebi a- so, aduru me so no ɛne so. Adwuma a wayɛ de ama party no na mpanimfoɔ bi di wɔn ani bɛto sɛ dabi, Alan ɔsom a wɔde asom party no ne yɛ bi a adwuma a wayɛ de ama party no to ho, ɔmo ɛbɛkae no. Obi te sɛ Kwabena Subi MP Eugene Boakye Antwi, bibia no wɔbɛsi no kwan sɛ ɔnkɔto aba ma Alan Kyerematen, watem ase. Bɔga, anɔpɛ me ne waa na ɛyɛ adwuma no, Musa Dankwa ɛwɔ ahoma no so, ne ne nni nkɔmmɔ. Meyɛhwɛ adeɛ, Musa Dankwa ɛne ne nni nkɔmmɔ. Wo nua Musa Dankwa, Global Info Analytics, wɔmo kyerɛ sɛ ato wo deɛ ne ne nni nkɔmmɔ. Anɔpɛ me ne waa na ɛyɛ adwuma no, yɛnkɔ, bɔga. Musa, good morning. Musa, good morning. Good morning, good morning. Na wo ho yɛ? Na me na adom, yɛ ho yɛ. Musa, wedeɛ mibusa wɔ simple question. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena hwan na ɛwin NPP Super Delegate Conference? Oh, ɛne deɛ, there's no doubt sɛ Bawumia will win. There's no doubt sɛ Bawumia will win? Yes. Percentage ne bɛɛ sɛe? Ɛne deɛ, we don't have percentages to the super delegate. Okay. Okay. A yɛanyɛ special poll on super delegate because yɛ believe sɛ ɔmo numbers no ɛnnɔɔso, ɛna ɔmo yɛ nipa akukudam a ofrɛ ɔmo a ɔmo nya adagye ɛne wɔn kasa ɛnkyerɛ ɔmo adwene ɛnkyerɛ wo, nti no yɛanha yɛn ho ankɔyɛ poll ɛwɔ super delegate mu. Mate wase. But yɛayɛ analysis based on what we know and what we understand. Ɛna yɛhu sɛ it's likely going to be Dr. Mahmoud Bawumia first, but I can't say 50% to 60, 70, to 80. I can't tell. But it will be in the order of Dr. Mahmoud Bawumia, followed by Alan Kyerematen. Followed by Kennedy Alan Agyapong. Kyerematen. Alan Kyerematen and Kennedy Agyapong, top three. Ɛna Alan Kennedy. Kennedy. Top three. Na the Top last three. two no, the last two a wɔn bɛ join ne The top last, three no? The last two, no, we believe said it is likely going to be Dr. Afriyie Akoto, Joe Gatti, these two. Joe That's highly Gatti. likely. But we will not be surprised if Kwabena Agyapong, but it's very unlikely he will get support from the super delegate. Okay, na kyerɛ sɛ The unlikely adeɛ sɛ bi a Kwabena Agyei Agyapong bɛtumi abɛ abɛ change Joe Ghartey ɛwɔ number 5 no. Yes, that is unlikely, but we will not be surprised if it happens. Okay, nti pɛ mo study a moayɛ ne mo survey a moayɛ no, ɛyɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɛna obɛwi ne adeɛ no, followed by Alan Kyerematen, na Kennedy Agyapong atoa so as number 3, na number 4 abɛ Dr. Owusu Afriyie Akoto, former Agric Minister, na number 5 abɛ Joe Ghartey, former Railways Minister, ɛna ebia unlikely event sɛ Kwabena Agyei Agyapong, former General Secretary of NPP, ebetumi abia bibi betumi ayɛ yi na waba bɛyi Joe Ghartey. Saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ, but it is based purely on analysis. Analysis. But wohwɛ poll a yɛyɛ among NPP delegates in June no a, so wopɛ sɛ we use that as a basis, so assuming sɛ the delegate would think the same way as super delegate, then the order is still the same. Sɛ Dr. Mahmoud Bawumia, Alan, Kennedy, Afriyie Akoto, Joe Ghartey, and Kwabena Agyapong, if you use the NPP delegates as a benchmark. Na Musa, obi te sɛ Francis Addai-Nimoh, sɛ wahwɛ NPP ɔmo presidential ɛyi, ɔmo akɔ a wakɔ bɛɛ mmienu no a, wa wa wanperform bad o, wanperform bad, nti ɛde ade na esi a asɛ all of a sudden ɔdrop koraa firi mu a yɛnhu no, yɛmmɛhu no wɔ ɛyɛ top 5 no mu adɛ deɛ na wanyɛ no yie? No, so wohwɛ, he's been out of frontline politics. The moment you take a back seat from frontline, you begin to fizzle out. Now, amanfoɔ would a few sɛ you've ever existed. But those who are in the limelight are always visible and they get attention. And I don't think he's gotten that attention in the last 6 or 8 years. Na Musa, obi te sɛ Boakye Agyarko onya sympathy kakra, how he was treated as Energy Minister na he was forced to resign, a wakyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ama wiase nyinaa hu sɛ na ɔyɛ Ghana papa mmom instead of that picture na yɛ paint to abɔnten no, ɛma ne nya sympathy bi, Boakye Agyarko? Sympathy deɛ, ɛm sɛ ebi ni super delegate mu o. Ɔkɔ sympathy ni hɔ. The sympathy is among the general voters and general delegates. And even that, no, survey in June, no, he wasn't doing well among ordinary delegates. Okay. Na Musa, yɛtete biribi, menim sɛ wo wakɔ akɔyɛ sɛ bi me use me words carefully deɛ, political animal a wo follow nneɛma yi, yɛate sɛ ɔmo kɔ super delegates conference no na results na ɛba se yia a, na ɔmo de kɔ ɔmo main congress no a delegates ne nyinaa over 200,000 ɛkɔ akɔto aba no a, yɛate sɛ about nine aspirants ɛbɛ form an alliance against Dr. Alhaji Mahmood Bawumia should sɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ɛntumi anwin elections no first round a. Wate saa nkɔmmɔ no bi, na ɛkɔba saa a, ɛbɛtumi aha Dr. Alhaji Mahmood Bawumia anaa? Alliances are always very important in any elections. Even if there's not going to be runoff corner, alliances means that everybody will bring his team to support you. So you get more resources, you get more focus, and the message will be single. Now, if you have others forming an alliance against him, it means that they want change. And it's for Dr. Mahmoud Bawumia to fight his corner and to justify why he should be the flag bearer for NPP. But in an event, a call runoff, because there was no clear winner, that will really count to Dr. Bawumia's disadvantage because who are the Kennedy supporters and Alan supporters are generally they will outnumber that of Dr. Mahmoud Bawumia. And that will not augur well for him. Okay. Musa deɛ, wo deɛ mmiɛnfa wo nsia na at least ɛkyena ɛhyɛ aseɛ anɔpa no a yɛrekɔ no ara no, asɛ when na event ɛyɛ unfold no, yɛbɛsa aba na yɛne waba abɛdi nkɔmmɔ. Nyame nhyira wo, Kwabena, sɛ Musa nti yɛda ase. Hello. Musa, yɛda wo ase anɔpa yi. Bɔga mi sɛ nsɛm a na wobɔ bɔ so no, ɛno ana Global Info Analytics foɔ nso aka, Musa Dankwa. N sɛ ɔka sɛ super delegate conference deɛ, Kwabena, sympathy vote ni mo. Bɔga, adeɛ no nyɛ simple nso sɛde yɛhunu no. Kwabena, woti wei wei, wotumi ma obi sika. Nti bɔga, wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ nti kyerɛ sika kyɛ kakra koraa nkɔ so? Oh, ebi a n sɛ chairman foɔ no nyɛ ɔmo nyina na sɛbi. Ebi yɛ. Ebi yɛ, ebi koraa no nkɔ yie saa. Nti ebi a, Kwabena, wei no n sɛ openly so no ntumi nyɛ. Bɔga, nti anɔpɛ wohyia Despite na ɔma ne sika, ɔnye? Dr. Sɛ Kwame Despite. Ɔma ne sika, ɔnye? Me ma ne sika no, ɔno ɔho sɛ misum ne fidie, misum ne fidie. Na wo ɔma ne sika, ɔnye? Me sɛ me sika na me de ma no, na me de kɔgye adeɛ so no, ɔbɛbusa mi sɛ, "Krakye, wo pɛ deɛ yi?" Ni ɔbɛka no. Meka ne meka in line with sɛ yɛde MPs ni bi yɛ mfa so ho sɛ bi. Akɔ sɛ mɛhyɛ senior man na mayi 10 cedis sɛ senior man gye ɔsɔ mi, ɔbɛbusa mi sɛ, "Yaba ma wo pɛ deɛ yi?" Ɔbɛbusa no, ɔbɛbusa mi adeɛ a mepɛ no, menka ní eti a mi 10 cedis ɛde ama no so hu kyɛ sɛ hey, Kwabena, baabi a ɔma duro no hɛ bibia obi ɛna na mebobɔ no NPP chairman nhyiaeɛ so Joe Card bibia no ɛbɛsesa n'adwene sɛ ɔnkɔto aba ma Dr. Alhaji Mahmood Bawumia. Ɔno ɔyɛ Alan, wɔbɛto ama Alan Kyerɛmaten. Subin MP, Subin MP Eugene Boakye Antwi, ɛdeɛ na wobɛka akyerɛ no a ɛbɛma no asesa n'adwene sɛ Boga, is it because of sɛ public declaration no na ama wohu no saa anaa sesɛn? Kwabena, publicly de amanfoɔ declare deɛ. Na ɛno bɛ yield the results bi ɛno on that day. Kwabena, surprise ɛbɛba mu yɛ plus one minus one. Mako mako bi na ebi a waka no, wasere n'ano amuna ne tirim, waka ɛwɔ abɔnten so, me mɛto ama asomasi, me support asomasi a okoduru adaka no mu a ɔbɛyɛ ade foforɔ. Deɛ na bɛma no akɔsesa berɛ a wadu adaka mu, deɛ na bɛma no bɛsesa? Sɛ ɛno ɛna meka sɛ n sɛ NPP party no ɛwɔ history. Bɔga, sika sesa nipa adwene o, within some seconds o. Sika sesa. Yes. Nti na nti wei no, money bɛ play role kakra wɔ mu. Kwabena, money ni deɛ. Because o de hu no sɛ final part na hu sɛ sika. Mimi hu ni sɛ November no a delegates of 200 and something thousand ne kɔ akɔto no, ɛhɔ na, Kwabena, wonni sika gyae sɛ wonni sika a gyae. Ɛnyɛ amfɔ na bɛkyerɛ ne ntoasoɔ. Kwabena, amfɔ nkyerɛ ne ntoasoɔ saa wei no sɛ sɛ ebi a Dr. Alhaji Mahmood Bawumia enya 70%, Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena na ɛkɔ akɔkyerɛ sɛ November deɛ no ɔbɛsa akɔ akɔnya 70% a, ɛne ɛne ɔno koraa no bɛka ne sɛ wanyɛ ne nneɛma yie. Whoever ɔbɛka saa asɛm no akyɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia no, wamoa papa no. Percentage wise, nipa a wɔwɔ select wɔn no, yɛwura Musa Dankwa wɔn di nkɔmɔ sisi a no, wɔsi Bawumia bɛdi kan, Alan tɔ so mmienu, Kennedy bɛtɔ so mmiɛnsa, Dr. Akoto bɛtɔ so nan, Joe Ghartey bɛtɔ so. Nti wo deɛ, wo nso wayi ne yɛ deɛ he? N sɛ na me soso na me bobɔ sɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia bɛdi kan. One. Neɛ ɛsesa yɛ sɛ meme de Ken ɛbɛyɛ number two, ɛna ɔno no de Ken bɛyɛ number three. Ɔde Ken bɛyɛ number three, mede Alan bɛyɛ number three, ɛna mede Dr. Owusu Afriyie Akoto bɛyɛ number four, sɛnea ɔno nso so de Dr. Akoto abɛyɛ number four no, ɛna meme de Kwabena Agyapong bɛyɛ number five instead of Joe Ghartey. Nti wo nso number five no asesa with Musa Dankwa deɛ. Asesa with Musa Dankwa deɛ no, but number five no, Kwabena Agyapong no, Kwabena, n sɛ nipa bebree. Kwabena Agyapong has been known for ebi a ne track records bi kakra, days bi nneɛma bi a atwatwa mu ne asɛ ɔbaa de sɛ fɔm asan aba su ne bi no na woka sympathy bere na woyɛ interview na woka sympathy issue bi na mekora meka sɛ Mr Bright sɛ sympathy bi wɔ mu deɛ a, nka yɛ Alan because ɔno sɛ metwe ma Boama sɛ Boama nkɔ, nti saa de nti na aduru me so deɛ a, montwe ma me nso so, ɛno bɛ play role kakra. Ba Kwabena, e play role kakra, but n sɛ ama n sɛ wo ne amanfoɔ di nkɔmɔ sɛ, ah, yɛwura Alan Kyerɛmate sɛ na ho keka no yɛnhu ne yie. N sɛ amanfoɔ expect biribi akɔ sɛ wodi dɔm anim na, Kwabena, wode wɔn ɛrekɔ baabi na wo leader na a wode yɛ kɔ no asɛ waboto. Eputu fear. Eputu automatically mo opa mmiɛnsan nti amanfoɔ expect. Wɔde kan consider defeat. Wɔde kan consider defeat, nti na bɔ sɛ coaches no, obi wɔ nom a match na wɔkɔ bɔ no tumi sɛ wɔ lose, wɔsɛ, "I'm going to win," all because sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde hu bɛhyɛ ne players ni. But Ne kokoa mu paa no kɔhyia no bɛka sɛ masa adeɛ a yɛkɔ yi deɛ ɛden. Akɔ sɛ baabi ɛne Gold Stars ɛne Kɔtɔkɔ bɛbɔ match ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium na coach Michael Osei ɔsɛ mebɛhyɛ Kɔtɔkɔ ɔ Kumasi wanwan wokɔhyia no wɔ Bantama Parliament na ne cha ɛyi coach Michael Osei di nkɔmɔ paa ɔbɛka sɛ kyale adeɛ wei deɛ emu ɔden emu ɔden but Bɔga wo maame wo maame wɔ ahoma so mama part. Okay. Ɛne mama part nwie nkɔmɔ anɔpa yi. Mama part sɛ meka sɛ bibia nu ɛbɛsesa mama part adwene sɛ ɔnto Bɔga w'ani aba. abere anɔpa yi o. Bibia nu ɛbɛsesa mama part adwene sɛ ɔnto aba ma Yewura Alan Kyerematen. Woyɛ sure? Nothing can change mama part. Mama part bɛto ama. Mama part bɛto ama Alan People so mother Kyerematen. bɛto ama. Ah! Ɛne ne nni nkɔmɔ Ahoɔfɛ anɔpa yi. Patri. Ahoɔfɛ Patri good morning. Good morning. Good morning. Ahoɔfɛ Patri good morning o. Good good morning. What's the matter? Mepakyɛw mete wo nka na mpakyɛw wo ho yɛ. Me ho yɛ paa. Nyame adawroma. Yɛ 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 yɛda Awurade ase. Maa Pat agya, mo aba a mokɔ akɔto no Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena na yɛdidi ho nkɔmmɔ na medeɛ meka sɛ biribiara ni hɔnom a me ara me maame mama Pat paa ɛbɛsesa n'adwene sɛ ɔnto aba ɛma Yɛwura Alan Kyerematen. Anaa bi biribi bɛsesa w'adwene Maa Pat? Oh, dabi dabi dabi. Sɛ me sɛ me from uh, day one I've made it known sɛ yɛ maka asi so dua sɛ mmerɛ no a yɛwɔ mu no mmerɛ biara ne ne nipa eyi ne ba na mmerɛ a yɛwɔ mu seesei deɛ sɛ mewɔ sɛ nipa nyinaa bɛhwɛ ne yie a nipa a ɛduru no so obɛtumi aboa ama nkwadaa anya adwuma obetumi aboa ama party no agyina. Nipa a party no betumi ahyɛ no animuonyam sɛ ɔde ne sika ne n'ahoɔden aboa party no aa firi tete abɛduru saa berɛ yi. Nipa a ne nhyehyɛeɛ a ɔpɛ sɛ ɔde ma Ghana pagya na nnwuma ahodoɔ ba Ghana bɛtumi na ɔwɔ ho nimdeɛ ɛne Yɛwura Alan Kyerematen. Nti menni any doubt in my mind koraa baako koraa. Mm. Na na wotete sɛ yɛse ekuo bi ayɛ survey, wɔn ayɛ adwuma research ne adeade e projecte Doctor Alhaji Mahmood Bawumia te sɛ anɔpa yi yɛne Musa Dankwa Global Info Analytics adi nkɔmɔ a o project ne projections nyinaa ɛyɛ sɛ Doctor Alhaji Mahmood Bawumia no doubt sɛ ɛkyena Onwini mma Alan Kyerematen ntɔ so number 2. Mote saa no a, ɛyɛ a na ɛbɔ mo hu kakra, Ma Pat? Me pakyɛ ɛmmɔ me hu koraa because you see ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ yɛn constitution a yɛ adopt yɛ mu sɛ yɛmfa sɛ nipa no boro 5 a yɛmpɛ akwanya a yɛde bɛsɔne so ama aka emu nnum de akɔto aba. Nti wei ɛnyɛ deɛ ɔdii first ne deɛ ɔdii second. Deɛ yɛhwehwɛ sɛ nnipa nnum bɛn na nnipa bɛ agye wɔn ato mu a wɔn no ɛbɛdi kan ne akɔ akɔto wɔn so aba November. Ɛno no ɛyɛ very simple analysis and a simple procedure. Nti menim deɛ wo so wɔbɛdi first o wɔdi second o yɛpɛ num. Ɛno ara na menim. Okay, nti na kyerɛ sɛ wei ɛkyena deɛ ne deɛ mo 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 ɛnyɛ first na ehia mo na mmom sɛ nipa no bɛba num no mu na afei November no mo de akɔ akɔsi akan no ɛno na ehia mo. Ɛno paa na ehia no because dodoɔ no na ɛwɔ fam. Okay. Dodoɔ no na ɛwɔ sɛ wɔn hwɛ ne yɛto aba no ɔnom na ɛwɔ fam. Wɔn nso na ɛwɔ atenka soronko a wɔn hwehwɛ sɛ bɛhyehyɛ nneɛma ama nneɛma akɔ akɔ yie because wɔn na ɛdɔɔso. Nti ɛno na yɛrehwɛ kɛkɛ sɛ yɛresɔne nnipa no so ama no aka mu. Ma part ɛno na ama yɛteteɛ sɛ asɛ alliance sɛm bi bɛba mu no anaa sɛ ɛsɛ sɛ kɔba sɛ bi a moto aba no wie in November nyɛ kyena deɛ no in November na sɛ ɛkɔba sɛ bi a eh, nipa baako antumi anwini first round no na ɛkɔyɛ sɛ bi a ɛkɔyɛ vice president versus Yewura Alan Kyerematen a the other 9 aspirants no nyinaa ɛbɛ form alliance with Yewura Alan Kyerematen na wɔn atu vice president ɛna ama saa adwene bi sɛ ɛkɔ so no anaa? Me menim deɛ ɛkɔ so but menim adeɛ baako sɛ yɛ constitution no ka kyerɛ yɛn nea yɛnyɛ nti sɛ nneɛma no ansi sɛ yɛakɔto aba. nipa 50 plus 1, ɛyi nipa baako ɛnyɛ 50 plus 1 na ɛwɔ sɛ yɛyɛ yi a, ɛdeɛ sɛ nipa no wɔ baabi a wɔn gyi de yɛgyina no, ɛhɔ na wɔn de bɛyɛ adwuma. Nti yɛ bi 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 ni sɛ whatever the alliance o, alliances deɛ esi, ebetumi esi nnɛ, ebetumi esi ɔkyena. Whatever, it doesn't really matter. Sɛ ɔte aseɛ, because deɛ n'ani abere asese a wɔreyɛ deɛ wɔreyɛ no, ɔno nso so kita agenda, nti obiara nso kita n'agenda na ɔde nam. Okay, my part, nti kyena wobɛto aba wɔ KNUST ɔho? Oh, ɛno deɛ sɛ asfoɔ nyinaa, Asante regionfoɔ nyinaa, ɛhɔ ne yɛkɔto yɛ aba. Na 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 Nti as a member of parliament, I qualify to vote. Ɛwɔ saa center hɔ. Na na moyɛ okay with arrangement so far, especially region no region arrangement a ɔma yɛ so far, moyɛ okay? Menyi nni sɛ region no ɛwɔ any role to play. Yɛwɔ special committee from the head office a wɔn ane adi nkitaho ara na wɔn ayɛ saa arrangement no de aba. Mmea no, afei na menam kwa so a meyɛ no. Nti afei na me nso meba bɛhwɛ sɛ ɛyi, but so far nea yɛtintim wɔ krataa so sɛ obi anhwɛ so na ɔmfa ntu n'anammɔn no, ɛno deɛ I'm very satisfied with that. Because nea yɛhwehwɛ ne free and fair election anaasɛ choice of the five candidates. Okay. Mama, ma, mama ɛneɛ yɛda ase. Nyankopɔn so mfa wo mmɛduru asomdwoeɛ mu. Biribi ani ɛbɛsa aba wo nkyɛn. Yo, me so medɔ mo ase o, na mekyea asomafoɔ nyinaa, mekyea Kumasifoɔ nyinaa, Asante nyinaa, ɛne adɔfoɔ Alan akyitaafoɔ nyinaa. Okay. Yo, yo, yɛda ase anɔpa yi, yɛda ase paa. Maame Patricia Piagyei no, Kwabena. Ɛkyerɛ bɛyɛ hu bɔga. Maame, maame wɔ Because bi bia ni people's hɔ a mother, menim Kwabena people's bɛsesa mother from the n'adwene. start sɛ wɔde kura ne stand. Ɛde ama nipa ɔbɛto aba no de ama. Yɛwura Alan Kyerematen ɛna wadi n'akyi a, Kwabena, bibia ni hɔ nom a Mama Pat ɛbɛsesa n'adwene sɛ ɔnkɔto aba ama yɛwura Alan Kyerematen. So ohun sɛ ne esi teɛ no. Candidate no, hwan na ne huhu ɛtɔ adɛse so? Pɛ wo checks ɛne wo records no, bɔga. Kwabena super Candidate 10 no, deɛ he paa na wogye di sɛ wei no obɛputu trɛtɛ de ama other candidate no? Kwabena, ɛyɛ clear. Ɔmo yɛ ama Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ne huhu atɔ. Is it not because sɛ wɔyɛ vice president, so automatically nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛbɛkɔ de aboa no? Or enjoy incumbency. Ɛne saa because nneɛma otwa nneɛma. Mu a wohwɛ nipa edi n'akyi, delegate ne bi a support ne bi a bambo edi n'akyi ne ade na wontumi nfa nto yɛ aboa ama deɛ ho. Kwabena, adeɛ wei ebi asi wɔ NPP mu pɛn, nti ɛmi nwanwa sɛ yɛwura Alan Kyerematen mo, yɛwura Boakye Agyarko nom, yɛwura Kofi Konadu Apraku mo ɛyɛ ama Dr. Alhaji Mahmood Bawumia huhu, ɛne Kennedy Agyapong mo, ɔmo yɛ ama vice president huhu aba abɛtɔ ɔmo so in 2007 a na ɔmo kɔ akɔto aba wɔ University of Ghana, Legon, ɛyi nea obedi Kufuor adeɛ no. That time na ɛyɛ clear sɛ that time Papa Kufuor na ɔta yɛwura Alan Kyerematen akyi. That time na okonya din Alan Cash no, Kwabena Ntema. Me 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 Eti kae saa ɔwɔm brɛ sɛ na ɔnyɛ vice president deɛ, but obi a na president ɛdɔ wɔ na wogyina ne nsa nifa so deɛ, menyɛ sure sɛ wohia biribi a wɔmfa mma wo, mfa mpia wo ɛma wo nkɔ Bɔga, wohu akansie sɛ no. president influence so bɛtumi ahyɛki biribi kakra. Kwabena, baabi a party na Because the last time ne yɛ di nkɔmɔ wɔ ha ama wɔka sɛ ɔno de wɔn tie candidate bi akyi because ɔno de ɔyɛ panin. Wohu no sɛ ne influence bɛtumi anya impact kyena abatɔ Kwabena no sɛ so? Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bie na no woyɛ candidate bi a Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛnɛ wobɛbie na no so wɔ support no, wɔ lose elections no. Wo sɛ asɛ Ghanafoɔ ɛna ama kwan bi so no ɛyɛ nyɛ nsunsuansoɔ kakra wɔ Vice President Dr. Alhaji Mahmood Bawumia, asɛ Ghanafoɔ expectations a na ɔmo wɔ wɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo mu no, wɔn anhu ne saa, eti asɛ Ghanafoɔ efi sɛ wɔ disappoint He was yɛn. given much, but expectation yɛ less. Yes, nti asɛ ne ho ɛna ɛyi papa nan mu no, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne wɔ faasefoɔ, n'abusuafoɔ, ne nuanom, Family and friends. Family and friends na ɔmo gu ne ho no, asɛ amanfoɔ no sɛ mo nkoa na mo adidi a And still a mo gu so a mo enjoy. Mo gu so a mo enjoy, nti na ama saa akɔ akɔyɛ te sɛ yɛn nsa nfa ma Bawumia bio, ɛna Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'abusuafoɔ Abɛnya asa so impact. aba abɛdidi, wate aseɛ? Eti wa. Akansie wei na ɔmo kɔ no dɔ ɛyi ɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛbie n'ano aka so ɔtaa w'akyi biara no, masa akansie no gyae no wawe. But underground wohwɛ a ɔtaa ho akyi. Oo ɛndeɛ ɛndeɛ obi a Kwabena ɔne ne tuu anamɔn from yɛmfa no sɛ two ma menka sɛ 2000 2007 ɔmo kɔto ɔmo aba wie yɛ a, that time ɔkyini ɛpɛ running mate na ɔne na akɔ akansie no, ɛna the likes of Dr Paul Akwanom ne adeade introduce Bawumia ɛde ɛma ansa na no ɔmo kɔfa n'aba. Ansa na ɔmo kɔ kyɛ ɛma nkɔmɔ koraa kyerɛ sɛ ɔmo kɔ akɔfa n'aba no na ɔnyɛ NPP ni, nti ɔmo kɔfa ne ba because yɛ obi kura tumi raise concern sɛ Dr Mahmood Bawumia e belong to NDC party no because of ebi a ne root ne baabi a wofiri ba no ne adeɛ. But it is clear sɛ ne papa so so ɛyɛ obi a ɔne NPP na akɔ nnakra naa, nti sɛ yɛka ne nkyi a ɛnam a asɛ NPP foɔ na anya doubt a wɔn agye ne tom sɛ, well, yɛmfa no nkɔ because of ebi a ne papa dɔ a na ɔwɔ ɛde ma NPP party no a ɛde aba abɛduru no, nti ne papa brabɔ nti no yɛmfa no nkɔ. Dɔga wohu no nso sɛ Supreme Court asɛm no ɛkɔ hɔ no na ɛmaa Ghanafoɔ hu the face and then the mindset of Dr Mahmood Bawumia. Da bɛn na wohunu sɛ Dr Mahmood Bawumia ɛyi n'anim na ne actions nyinaa kyerɛ sɛ onya president obɛdi? Hwɛ Kwabena, ɛyi twerɛ twerɛ no ka asɛm bi sɛ ɔsɛ na bonsam nim sɛ obe obeku Yesu ama wa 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 na n'ahenni abɛyɛ kɛse a nkogya no ebi ne Dr Alhaji Mahmood Bawumia deɛ no in 2012 a na wɔde ne kɔ akɔgyina adaka mu so wɔnkɔyɛ star witness ɛmfama NPP amanyɔkuo no. Kwabena yi na wɔn nim sɛ saa berɛ no sɛ na wɔn kɔ akɔgu n'anim ase a, ɛno ɛna ebie Dr Alhaji Mahmood Bawumia so. Saa 2012 star witness na ɔkɔkɔ yɛyɛ ɛde ma NPP foɔ no ɛma ekreti ɛyi aberanteɛ no, ɛyi onimadeɛ o, ɛyi aberanteɛ no na no kate kate kate. Is it ɛyi because, aberanteɛ is no it because of sɛ ehu from the Supreme Court na ɛtɔ mpanimfoɔ no bi so a epave way ma ne gyina mu, because amanfoɔ hunu no sɛ aba na ɔmo awi ne yɛ no berɛ ɛkɔɔ court no ɛma papa no ɛda ne ho adi? Ɛhɔ na start ana? Ɔkɔgye to mu sɛ pink sheet no nyinaa me na meyɛ ɛho adwuma. Me nso na mewɔ records. Me na mewɔ records no, nti du baabi lawyers no raise, ɔsɛ daabi, nyɛ saa. Nyɛ na saa. Teɛ ɛyɛ sei, ɔmo nkyɛke no saa na teɛ ɛyɛ sei, ɛyɛ sɛ afei ɔmo sɛ ɛyi ɛne aberanteɛ no Wabɛn. Wabɛn, ɛna yɛde no Bawumia, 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 ɛna ɔstart sɛ Wale Wale Adam Smith. Ɔstart sɛ ɔyɛ lectures bi ne saa nneɛma ne yɛhwɛ no ne yɛhwɛ no, eti yɛn By yɛn the true politics state no of the nation address no Mo- ɔmo figures ne mo- ɛne ɔsɛte questions bi koraa ma the late president, vice president Pakwesi Ebisa Ata so wɔn ansa wɔdwane. Ɛkɔyɛ biribi hwɛ Kwabenadeɛ baako so so a hɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia oyɛ dɛyɛ a ɔna de ba Ghana politics mu. Ɛyɛ Dr Alhaji Mahmood Bawumia ne ba Ghana politics mu ebe change Ghana politics efiri atɛnie ɛde kɔ issues, politics of issues. Ɔna baayɛ in 2008 ɛde ba 2012 no, ɔstart yɛ me ba yɛ bɛyɛ sɛ yi, me ba yɛ bɛyɛ sɛ yi, nti afei wokɔgyina baabi na wodi atɛm a amanfoɔ sɛ, ah, na nipa no nso wɔbɛyɛ sɛ yi wɔni Adɛn nti na w'atɛm? wode wodi atɛm? Adɛn na nti asɛ ɔde saa deɛ no wura yɛ politics no, afei na akɔ akɔyɛ lectures me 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 ɛyi Frɛ ne party kyerɛ no deɛ wobɛtumi ayɛ. Frɛ ne kyerɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ, frɛ ne kyerɛ. Nti ɔno no kwan bi so no waba bɛsesa Ghana yɛ politics no kakra in the me menka no sɛ ɛfiri bɛyɛ 2008 ɛde ba no ano, most of yɛn political discussions no ɛyɛ centered around Dr Alhaji Mahmood Bawumia, nti saa deɛ no ara na Na with the issue of digital nso so awura mu kakra. Yes, ɛna ɔde digital and ɛno nso digital ɛlift no. Yes, Kwabena, whether amanfoɔ so wɔ abandon economics akɔ akɔfa digital so akɔ akɔyɛ deɛ, yes, menu mmienu yɛhu ɛso nsunsuansoɔ sɛ nnɛ okuta o phone a o health insurance ewu obe renew ɛyɛ digital ne bia. Well, challenges wɔ wɔ mu deɛ, but yɛbɛka ne sɛ yaba bi. Go and si yɛ toto yɛ nneɛma yi a, Kwabena, nneɛma ɛbɛtotɔ yie. N'ano na me nua Prince Obiri yɛ bo a ɛɛka asɛm bi de afa Honourable Kennedy Agyapong ho, ɛn me ne ne yɛ adwene sɛ Honourable Kennedy Agyapong no onim sɛ daakye bi mmerɛ wei bɛba ama na ba limit ne bɛdi nneɛma bi president kakra. A ɛka nneɛma bebree wɔ hɔnom a Anka nko ɛho anyɛ nhia. ka asɛm bebree wɔ hɔnom a nko anka ka nneɛma bebree wɔ hɔ so so a, Kwabena, nka wanyɛ because baabi a waduro seesei no amanfoɔ fii sɛ asɛ he is the next JJ Rawlings a ɔno deɛ wɔnhyɛ sogya ataadeɛ. Kwabena, no mmienu di ho adanseɛ sɛ Ghana no baabi a yɛduro no yɛhia obi a ɔbɛ JJ discipline in yɛn. civilian attire ana? Yes, JJ ne civilian ɛyi ne Honourable Kennedy Agyapong saa na amanfoɔ hu no, but wokaa amanfoɔ sɛ papa wei a yɛyɛ But baka obi nso hu no sɛ akonnwa no womɛtena so yɛ different. Wotena so pɛ, the moment wobɛtena so no It take another trend na shape bi asɛ spirit bi abɛ take Yes. over. Akonnwa no temu all because of yɛ president a Ɛte ho a wɔyɛ. ɔte hɔ a wɔyɛ yi, because Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yɛ obi a na All ɔmɛdi that we know president no. no, ɔyɛ wild, ntumi nfa nneɛma bi nfa n'afikyire. All of a sudden, papa bɛdi president a, ei, dwato ahene abɛyɛ ne yɛ dwato no, nyɛ hwee, nyɛ hwee, nyɛ hwee, te sɛ mi producer Peter Pɛtɛkyi, ɛnyɛ hwee, nyɛ hwee, nyɛ hwee. Ɛne ɛnɛ ɛna de aba abɛdu baabi a yɛduru no. Nti yes, ɛyɛ nokorɛ sɛ president akonnwa no, wokɔ kɔforo a, yɛana kwan bi so no ɛsesa wo kakra deɛ, but amanfoɔ bisa sɛ na nsesa no ɛ so Ɛno ɔho nyɛ asɛm. Nti ɔmo a ɔmo kasa asɛm no soso, me ne ɔmo ɛyɛ adwene sɛ Honourable Kennedy Agyapong ohun sɛ ebi abɛɛ 10, 15 years ago, ohunu saa adeɛ no koraa sɛ daakye bi bɛba ɛma amanfoɔ asu afrɛ no sɛ Honourable.